Vladimir Putin sa fedie yoyi Adania say Russia for tratra woman pay mu e wa topa ye na wo sane e de gu Ukraine for ne so agi bebi bebre akentensum na o say brankonwase a wo ma yen hwe ntoto niam a wo ma adekyeɛ ne ade sɛ bia sɛ wo sane akodie mu ani enti dia ekoso Russia ne Ukraine tem no ono Donald Trump enye na nika enye na nije enti Vladimir Putin hwe na onyai saa ade no enye nsɛm a ɔde pie dwa na niam a wayɛ na wotwe ye wie betimi akɔ wɔ bre papa mu na de obia hwehwɛ firi ne yɔnko hɔ no ne nsa etimi aka Awusiafo yenko wie wa agudie mu nsɛm emoe na sɛne na watwa wie mu Ghana Premier League no esi ekofa ye enie we de ya ye die mu Aduana Stars eche Legon Cities etwa wo eka 9 wo ntimi anka hwe Bechem United any Holy Stars hia no obi antimi anhye ne yonko anaso obi antimi anhye bi bibia ni Gold Stars ene Kumasi Asante Kotokonso wo mu hia obi a antimi anhye bi Dreams FC eche Brekum Chelsea etwa wo eka baako wo ntimi ante Nations FC ene Samatex